Ghana man ene day mo akwaya abodu mechia mo machia na nanu matena nkonwa nyinara tititru aman hene wo Ghana han ha nyinara machia osi ade yo konfia me otoso 9 etachi man hene enwumrei anase ne day asem a mebe kan me ka busa abrantie bi a oso de obrimpon kuma pem katachi watwe na yise nkransa bibi me hu ne se wonya nkransa ni so nkransa ni nso dia ene na ode ne ho akobo agenda bi a menim ba bi efri abrantie bi a na wo dreadlocks ba mse na nse watwa ne dreadlocks no na wo kasa na ne kasa mu no me hu se onim amamre na wonim history nanso opese wo ase agenda bi ene wo na sa otobo obodan a esa aba wa so abrantie kasa no wo kasisi ya ne se a mehweye ene se otumfo ya ha adwene dodo na ade na enkuro bi ho a o ha adwene se ho ye ne dia ho ye ne dia sesia so onim kwan ye fa so a kuro bi se brekum e baaye awu adumase ne dia na anya ne dia dia ye ne dia ene wo ka ho asem minim se wo kasa nyina no you are just following the agenda of Nanadoma Ahene. Me kasa no kure na meka. Sa wo hwe na nsan otumfu asem a wodi wo nanadenya asehema asem a. Oye denya asehema ye obi opena asem pa. Nanso so ofatuo e de kire. Sadie otumfo se etu odikan okonfo ka che ne se sasanti bedi nkunim de onkum ne yire na mpa nso so ye sa na menso me ka sei se tiami o se yeden yo no kure oho no e wo se meka agenda na wo ye no Nanadoma Ahene agenda na wo ye no mame musawo sesi a ya checha regions num boma Nanadoma Ahene kuro anase nye ni kuro se ni bono region akodi a half region na oji se Nanadoma Ahene betena wo so obi mfa ni kuro enye yie enti so obi so tena ba bi na oka se boma ya hafo enti mo nko ho ebiem enkonko ha adwene ne papa mu no ente sa na emom de yete ne se kuro bi wo bono na se oyo otumfo dia na kuro no ka se onkosom bi mo otumfo onfo so no na de ewom ne se so ohene ote so na o so wonko a da bi ohene foforo beba obekọ sesi aboma emra kunya toye sa wo kai a empanimfo ni bi edi animu se nko mo mfa nko na Nanadoma Ahene ho biem onse Nanadoma Ahene de court ana na obri yebu a ene di anim na na obri bu ahen ene di animu entiminua bibia wo ka bia no hwe no kore no ne ka emfa sentiment onsa se ya mfa de bibia nto de da ene de manso ne ntokakon ba basa o de to de da eye no kure trudo bibia ni hu bim so enti mesraw
se wo ka bibia hweniye na agenda na ukura no eda no wa kotena we bi se ena de na nadom ahene kwa abrochiri sika okwagege ye no se wa mfa amaye bibi ama ye nyina ye enya na emu wode ye wono nko a ne ho a eno ne ye beka ne wa ye mfomso hwe me ka kirewo enipa emfie ni ntu nipa so saa wo wa mamre ena hweniye ami mo se wasem baako ko hwehwe mu yie hwan ne pray bono ahafo region no hwan ne gina etitiro okopagya ba kese pa enye na natachima hene na kumfia miaw a otoso miensa ena ma afi na najma badumu be ene na nakukuom hene nom enyina be ka ho ye chemu ebe ye bono ahafo region no efrisa region no baaye ekosi se mutitiye empanimfo ada region ano no regional ministers no dodo asen ena wo yi free efa bono apueye ha emu eno so asisi amamu ne nyina nkwanko bawo free sunyan ekogya ama area honya ho no mu nyina free ye ha enti sa wo de wani etu obi so se ena wo beyese ya agoro bi na wudie me ka kiro enti yemfa amamre no ento de yeda yemfa yabakosem no ento de yeda na ye nyina ye ntena suntwiem ohaw biara enni bono eni asante entem de o create problem aba beto no ankasa no onya bono ni medical kan say ye ka bono a wana wo free am wo wibuom aye tachima ne nkura atwa ho ahia wana wo free bono so eye wanchi ne nkura atwa ho ahia ena afa wana wo free cave mu wo nsua tre ne nsoko area ho no wonne bonofo ankasa wana aka nyina ya tukotenafo enti wo sua wa mamre ne wo abakosem asua ne yie na jai saa kasa bebrebe a asa wo de confusion entro ene wo tan bi na atu ni pantamu no bonofo ene asante how bi ani omu how be dem ani me say mehu na mane because me wa ha o how bi ani wontem o ma yensua ya mamre ne ya bakosem de nyina ye ntena sondwie mu nyame nhira mo atiefo nyina na me koso asre se mo subscribe to my channel no so emma me nyame nhira mo meda mo ase